Abusuafoɔ, aha yɛ GC News. Mema obia akɔ aba ha deɛ, latest hot nko a ɛna mede ɛbrɛ mo. Ɛno nti sɛ wonya subscribe to channel yi a, bɔ mmɔden a sɛ wobɛ subscribe. Deɛ wobɛyɛ a ne sɛ wobɛ click ɛyɛ the subscribe button no na wa bell notification no. Woyɛ no saa, video foforɔ bi a ɛbɛyɛ upload no, wo the first person a wo nsa ɛbɛka ɛyɛ saa video yi. Afei wowie a, na wa like video no, give us a thumbs up, thumbs up, na afei hyɛ hyɛ ma wɔ foforɔ so na wɔnyɛ bi hwɛ na wɔhu nsɛm dodoɔ no a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana ma mu hanom. Afei ntɛntɛm ara yɛmbɔwura yɛ nsɛm a abɛtɔ yɛ pono so. Ɛyɛ Ken Ofori-Atta ne ho nsɛnsɛm yi na kɔpagya nsɛm bebree amba a yɛ Ghanafoɔ ɛtwe no asrɛ ne abasa ne ade kyɛ sɛ nsɛm dodoɔ no ara. Na wei na ɛyɛ Nana Ama Gyako, ɛyɛ Accra FM, wɔde yɛ nsɛm ato dwa afa ho na wɔde nsɛm foforɔ bi ato dwa afa yɛ Ken Ofori-Atta, Akufo-Addo ne Bediatu. Na ntɛntɛm ara yɛnkɔ dakakye na yɛnkɔtie ɛyɛ nsɛm a ɛyɛ Nana Ama Gyako ɛde ɛto dwa. Yɛntie ne nkɔmmɔ no, yɛntie nsɛm no. Ken Ofori-Atta bɔ bosea ɛde ato Ghanafoɔ hɔ. Ebi wɔ hɔnom a yɛbɛ start atua after 30 years, ebi bɛ mature 20 years, 25 years, 30 years. Aborɔ ɛne bɛyie ɛnu saa tam no na Ken Ofori-Atta ne nananom ne mmanom egu aburokyire na obiara ni Ghana ha o. Ne mma, ne nananom, Akufo-Addo, President Akufo-Addo, former President Akufo-Addo, mo fa nkyɛn mi ɔho na ne mmanom ne ne nananom no, wɔn gu aburokyire. But mimi ne wo mmienu a ɛte Ghana ha sei no, bosia no a wɔn boro yɛ no a wɔn agye ɛde esie no, ɛde ayɛ investment ɛwɔ aburokyire no, yɛyɛ mma ne yɛ nananom ne yɛ next generation, wɔn na ɛba abɛtua saa aka no. Na sɛ as a leader wode ɔman gyina aka no na wotumi gye bosia ɛma generation of 30 years wɔn bɛtua, woyɛ nipa bɔne ni. Ɛnu kwan sɛ woda wo fie. But ɛna me ne wo kasa no, President Akufo-Addo yɛ sɛ ɔte UK, ɔni Ghana ha. Ken Ofori-Atta yɛ sɛ ɔwɔ USA ɛregye ayaresa. Asante Bediatuo ɛhyɛ da ma n'ano kyea wɔ abɔnten sɛ wɔatwa ahwe ɛte abene ka so wɔgye ayaresa. Ne yere, All African Games sika a wɔso wɔde noa aduane, ne yere ni Ghana ha anya a ɔte ne kunu ho ɛyi ɛhwɛ ne kunu. Ɔmo agye fum, ɔmo adwane de afiri Ghana ha. But mimi no mmienu, ordinary Ghanaian, yɛna yɛbrɛ, yɛna yɛsɔfa. Ɔmo live that big life, flashy lifestyle no wɔ Ghana ha na wɔ pia no abɛka kyerɛ wo sɛ ha sika nni hɔ, we are in crisis, we are in crisis. Nti Ghanafoɔ nya nya abotrɛ, Ghanafoɔ nya abotrɛ ɛma aban no, Ghanafoɔ nya abotrɛ. Na President Akufo-Addo, Ken Ofori-Atta, Dr Bawumia, meka President Akufo-Addo, the last time ɔkɔ deliver yɛ ɛyi eight parliament sɛ December mu asɛ dɛn, State of the Nations Address no, wɔka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ economy no ɛyɛ robust, economy no egyina ne nan so, economy no yɛ. Ɛna Akufo-Addo economy no yɛ ɛna 3 solid years wɔ creditors wɔntua 1 cedi. Wɔapia ka ɛde ama wo predecessor, ɛka ɛna wɔapia ɛde ama wo predecessor. Me se ka ebenya na nka Rawlings style no, military regime no, nka yɛnya bi na nka saa amena na wɔn nso wɔn spend $58 million no, wɔn a wɔn spearhead yɛ no anadwo ne yɛde wɔn akɔ gyina hɔ na deɛ ɛbɛyɛ wɔn ne yɛayɛ wɔn. Yes, saa style no nka ebenya na nka bi esi amena naa mu. $58 million amena naa wɔn atuo no, because amena no yɛnfa nyɛ hwee na nka yɛde wɔn agum ne akata wɔn so wɔ saa amena nim. Africa na duru baabi a asɛ democracy koraa amoa yɛn, asɛ democracy amoa amoa Ghana. Democracy nti aborɔ korɔno under President Akufo-Addo, Ken Ofori-Atta, Dr Bawumia, Eurobond a wɔn gye yɛ, start gye yɛ from 2018 no, 30 years, 31 years, 30 years, 31 years. This is the case a special prosecutor ɛ declare obi fugitive, ɛ declare obi wanted. Na adeɛ kyeeɛ no, NPP foɔ a wɔn deɛ yɛn create na yɛn loot na yɛn hyɛ bɔnne a Ken Ofori-Atta die ɛde agu 30 years nkyirima soɔ, ɛde agu 35 years nkyirima soɔ no, wɔn te TV ne radio so ɛ defend because under this administration, under that administration no, wɔn yɛ sikafoɔ, wɔn yɛ adefoɔ. Akwasi akwa wɛ ɛnɛ wakɔ tena radio station, TV station bi sɛ $58 million na yɛ spend ɛwɔ National Cathedral no is worth it. Moto aba a, monto aba ma nyansani. Kwasi Akwa. Ɛna deɛ kyeeɛ no, the audacity sɛ ɔte hɔnom ɛredefend $58 million a yɛde ati sink hole National Cathedral, or justify sɛ it's worth it. Saa amena no, taxpayers' money, loan no a yɛagyeɛ ɛde agu Ghanafoɔ soɔ no, yɛ a yɛaspend $58 million, yɛ declare Ken Ofori-Atta wanted no, wɔsɛ it's worth it sɛ yɛbɛsɛe $58 million taxpayers' money ɛde atu amena na pae ntontom na awe nkurɔfoɔ. Ɔyɛ member of parliament a ɔrepresent nkurɔfoɔ ɛwɔ Eastern Region. Monka nkyerɛ ne sɛ me nana ama sɛ woyɛ member of parliament, woyɛ panimu wɔ Ghana ha, na sɛ wotumi tena radio station na sɛ wotumi justify $58 million yɛde atu amena, yɛnhyehyɛ blocks, yɛnsi dan du lintel, yɛnyɛ hwee, na wo justify a, woyɛ honourable member, wobie wa no, wobɛpa Ghanafoɔ akyɛw sɛ yɛ aban disappoint mo, enti ɛpa mo kyɛw. Wonhyɛ Ghanafoɔ abufuo, wasum ka no de agu obi so. Ɔkɔ kwadu Amirika, wei agye fum, wei agye fum, wei agye fum. Wontumi bɛka kyerɛ, bɛtena ne TV so aka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ yɛ NPP yɛama Cantonment ne Labone ayɛ sɛ Europe, because woba hanom nso deɛ a, ɔmama ha nso ayɛ sɛ Europe. The last time mihu mi a video bi ɛwɔ social media, TikTok, a apartment ɛtoatoa so wɔ Cantonment mu hɔ, metaa drive fa hɔ na nkurɔfoɔ kasa Samira Bawumia dea, ɛmu wura Nima na wɔn kasa yɛ ne dea, but enipa ni mu nyansa nti obe defend, obe defend. Gifty Oware, GFA board bi a ɛso ɔda soɔ, ɛno ɔmo declare sɛ ɔmo ba abɛyɛ appointment foforɔ sɛ ɔmo ba abɛto aba foforɔ, because ɔno nso te London, yɛsɛ oni Ghana ha. After sɛ NPP elose yɛ no, oni Ghana ha. Taxpayers' money korɔ no na wɔn abɔ no, but Nyankopɔn aboa, luck anim side, change of government aba. Na ɛnɛ meka de bia meka na meka nso sɛ President Mahama, Ghanafoɔ sɛ enwuma no ɛdɔɔso. Schools yi kura community day schools a wostart yɛ yi bebree aka nwuram complete, hospitals bebree a wostart yɛ bebree aka nwuram complete, ɛkwan ni bebree ɔde ne nsa asɔ wei ho, de ne nsa asɔ wei ho, de ne nsa asɔ wei ho, ɛde ne nsa asosɔ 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 asosɔ, ɛgye aka 35 billion Ghana cedis ɛde ato ne predecessor hɔ. Ɛkwan no, President Mahama, mobilize fund kakra bi a bɛtumi ayɛ bi ayɛ. Deɛ Ghanafoɔ hwɛ kwan ne sɛ prosecute wɔn, those looters, those criminals, those armed robbers, akorɔmfoɔ no, prosecute wɔn. Deɛ Ghanafoɔ ɛhwɛ kwan ano nyɛ bibiara. Yabrɛ o, yabrɛ. Ken Ofori-Atta nti 2022, from 2021 ɛɛba no, saa abirɛ no a ɔkɔ Eurobond market a ɔkɔ akɔpɛ loan a wɔnyɛ bie no, because deɛ no already wɔn adi kan agye no na wɔn akyɛ ne nyinaa ama n'asa ɛwɔ wɔn fie hyehyɛhyɛ, wɔn ayɛ yɛ sieve de wɔn bɛwia nso de akɔ, wɔn de akɔ. 2022 Ghana ni ba sɔre na wɔkɔ dwam a, otumi twa ne ho wɔ market saa asɛ n'ade ayera, because exchange rate ashoot akɔ soro ama nantwinam a ne ɛtɔ 1 kilo kora to ɛsɛ 18, 15 Ghana cedis na akɔ akɔduru 30, na akɔ akɔduru 35, na akɔ akɔduru 45. Goat meat yɛtɔ no sɛ 25, na Ghana ni tumi kɔ dwam sika 1,000 Ghana cedis a na wode kɔ dwam a, nneɛma a wode tɔ no, wohia saa sika no times two ansa na watumi atɔ saa nneɛma no, because adeɛ a yɛtɔ no 10 cedis no ɛduru 25 Ghana cedis more. Na exchange rate no ɛrekɔ soro no, na nneɛma boɔ ɛyɛ den because of Ken Ofori-Atta, because of Ken Ofori-Atta bosia na wɔrebɔ a na wɔmfa dwen ɛnto ho. Ɛna wokɔgye bosia a, nipa a ɔbaa mamuo, ɔbaa sɛ ɔbaa bɛgye ɔman, ɔbaa bɛsiesie ɔman no, before ɔbɛkɔ akɔgye bosia no, sɛ road infrastructure no ɔdi wuram toll booth yɛ adwuma, ebɛnya sika di afiri hɔ. Sɛdeɛ President Mahama kɔgye bosia ɛde bɛyɛ NPS Tema ha bɔ no mo na nneɛma ɛba. Nkurɔfoɔ yɛ transit, yɛyi containers, yɛyi cars, yɛyɛ no ne yɛnya sika ne yɛde tua saa loan ne ka. Onyansafoɔ President John Mahama ɛkɔgyee loan, ɛyɛ me sɛ Turkey facility ɛde bɛyɛ Terminal 3 no. Na Terminal 3 no, wanyɛ will amfa ama Mama Lordina, wanyɛ will amfa ama ne mma. Politician ɔbɛfa bi, contractor ɛbɛfa bi, na mmom no ɔdwene wɔ man no ho. Ɛyɛ Terminal 3 no, sika a yɛbɛ mobilize from Terminal 3 no loan na yɛde tua. Mo baa yɛ na mo sɛ privatization. Mo baa yɛ na Terminal 3 President Mahama ayɛ. Mo abusuafoɔ, Auntie Becky ba ɛwɔ shares ayi wɔ hɔ a wɔyɛ adwuma wɔ hɔ. Asante bɛdi atuo yere wɔ hɔnom a wɔwura ne bibi wɔ hɔ. Gabi wɔkyerɛ daako wɔ party, ɔno nso wura ne bibi wɔ hɔ. Abusuafoɔ no akyekyɛ ɛwɔ hɔ na NPP ni gyina Terminal 3 no, wɔka nkwasiasɛm. Sika yɛde yɛ Terminal 3 no, ɛtumi yɛ 10 oh, ɛyɛ 100, wayɛ baako de ama Ghana. Yɛpɛ ne saa. Airport land ɛda hɔnom no, instead sɛ President Akufo Addo mo ɛbɛhunu nyansa sɛ President Mahama ayɛ Terminal 3 deɛ a, part wei domestic yɛnyɛ mfama Ghana no, ɛna ɔmo ne McDan ɛkɔbɔ mu ɛde asase no maa McDan sɛ McDan ɛnwura ne domestic. Ɛna wɔyɛ McDan hyɛ aseɛ, ɔmo shares nko a, ɔmo ne McDan ɔmo shares nko a. Onyansani dwene wɔn man no ho first, because I don't think sɛ President Mahama ɛbɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ ne nua Ibrahim Mahama de ɔwɔ sika paa, Nyame ahyira ne paa, enti sɛ mayɛ Terminal 3 deɛ a, Ghanafoɔ mo mo deɛ nie, but this land yɛ da ha yi deɛ, mede ma Ibrahim Mahama. Ɔno kora Ibrahim Mahama ɔmpa abɔdin akeka, ɔntrae, ɔnyɛ. Ɛna yɛnim sɛ onyansani President Mahama no ɔnyɛ Terminal 3 nwie ɛnkyɛ party bi ɛmfa ma ne mma ne nuanom sɛ monkɔtena hɔnom na monwura ne saa business wei wɔ hɔ. But under President Akufo Addo, yɛhu yɛ na Nyankopɔn aboa nnipa ni abie, nnipa ni ate. Ɛma President Mahama 57% parliament seat bebrebe wɔ yi a yɛhyerɛ nimonyam sɛ yi a President Mahama na Ken Ofori Ata ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ wakra Honorable Julius Debra ne lawyers atwerɛ akɔ akɔma special prosecutor so wɔyale onim daa ne ho bɛtɔ no ɔbɛba Ghana. Na wɔn a wodi wɔn anim, wɔn wu wɔ Ghana. Ken Ofori Ata, wokyɛn wɔn nkurɔfoɔ papa na wɔn awu no, wokyɛn wɔn nkurɔfoɔ maame na wɔn awu, wɔn kyɛn wɔn pensioners sɛ because of wo nti no wɔn gyina awia so, ebinom te wheelchair mu a ne yɛtwi wɔn no, wokyɛn wɔn awia so pensioners. Eti wosi yɛde woto wheelchair mu ne yɛde wogyina court a, wote wɔn wobɛkɔ court. Ɛnyɛ court kwa ne yɛpɛ. Ɛnna mɛhu sɛ yɛsi ayi former GFA boss Kwasi Nyantakyi case no, ɔmo withdraw because prosecutors ɛntumi an provide ayi Anas Aremeyaw Anas, nti ɔmo withdraw. Ɛno deɛ da hɔ. Ɛno a deɛ kɔɔ so wɔ parliament, NPP foɔ, ɛnɛ deɛ madam ne preachers evangelism, ɛna nɛ deɛ NPP foɔ Afenyo Markins mo gu parliament na ɔmo yɛ because ɔmo ahunu sɛnea ɛba wɔn soɔ no, ɔmo ntumi ngyina no. Budget na ɛyɛ adwuma enti no, after bɛɛ sɛ March, April na Finance Minister Dr Cassiel Ato Forson ɛbɛ akɔkɔ present President Mahama budget no, ɛhɔ nom ɛkɔ no June, July, August, ɛkɔ December no, ɛhɔ na Ghanafoɔ bɛfiri aseɛ ɛhunu sɛ change na ɔmo vote for no ɛmake impact, ɛdi asunsuansoɔ na ɛde ba. Deɛ nipa kɔ mu 8 years afa mu no, Ghanafoɔ abrɛ. Enti Ghanafoɔ nyinaa sɛ yɛhwɛ President Mahama, ɔno ankasa nim sɛ ɔman no asɛe. President Mahama tia ate Ghana ha. President Mahama na ɔte Ghana ha, yɛate sɛ President Mahama akɔ akɔtena France, wakɔtena UK, wakɔtena Canada, wakɔtena USA. 8 years deɛ Ghanafoɔ witness yɛ experience no, President Mahama ɛka ho bi, wa witness bi, onim deɛ ɔman no ɛsɛ yɛ aduru yɛ. Ɛna ɔsi Ghanafoɔ nyɛ gyidie ɛne awerɛhyɛmu ɛwɔ ne mu. Enti Ghanafoɔ hwɛ no, that gyidie no, believe, trust no, confidence, awerɛhyɛmu no, Ghanafoɔ hwɛ President Mahama. The last time a mekɔtɔɔ Milo, me me fie m'abusuafoɔ dɔɔso, enti hyɛ ne ma na metɔ. Metɔɔ no sɛ 70 cedis asesɛe. Ade mu kɛseɛ metɔɔ no sɛ 22 Ghana cedis asesɛe. Ɛkɔɔ 22 cedis no koraa kyɛ. Ɛkɔɔ yɛakyɛ. Ɛnka yɛdi buronya wie a, wobɛhu sɛ yɛto nneɛma mu bum paa. Yɛto nneɛma mu saa. But this time around no, ɛnte saa. This time around, nyɛ saa na yɛrekɔ no. Enti no, sɛdeɛ President Mahama ne Ghanafoɔ afiri ase ne sɛdeɛ Ghanafoɔ anya ne ho abotire no, yɛnim sɛ ɔn disappoint Ghanafoɔ. Disappointment deɛ, ɛnka ne abrabɔ ho bi. International Monetary Fund, before Finance Minister Dr. Cassiel Ato Forson ɔ prepare budget ɛde akɔ Parliament akɔ present. Ɛno nti IMF delegation foɔ ɛne no ɛwɔ nhyiamudi a wɔn edi. Ɛna mu nim nso sɛ President Mahama manifesto waka 120 days, ne first 120 days, there are some nuisance taxes a waka kyerɛ yɛ sɛ obetwam, obeyi di afiri hɔ, and those taxes no nso no ɛyɛ nneɛma a programs a policies ne programs a Ken Ofori-Atta ɛpresent yɛ to International Monetary Fund. New taxes a wɔn introduce yɛ betting tax, e-levy, ɛna emission tax ne nyinaa ka ho bi. Ɔpresent saa nneɛma wei nyinaa de ma International Monetary Fund ansa na that relief no wɔn grant yɛ yɛn nsa etimi aka. It's a change of government aba now. Also, first 120 days, these are nuisance taxes yɛ a ɛha Ghanafoɔ. Afei nso existed ones ne bi wɔn nso koraa na wobɛ wobɛ wobɛyɛ nsesa wɔ mu di a, na kyerɛ sɛ before Dr. Cassiel Ato Forson, Finance Minister, ɔbɛ prepare budget bɛwie a wɔde bɛkɔ Parliament no, aban wei sɛ yakɔ ahomabɔ sika a wɔbɛ use no, ɔbɛ prepare bɛwie a wɔde bɛkɔ Parliament no, ehia IMF engagement. Ɛwɔ sɛ IMF foɔ wɔm because this year 2025 ɛyɛ wɔ mu yi no, debi a meka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ afe 2025 ɛyɛ wɔ mu no, yɛkɔɔ IMF, yɛkɔ yɛ debt restructuring program 2022. Yɛ creditors, wɔn mo a yɛde wɔn mo ka no, Ken Ofori-Atta, President Akufo, Dr. Bawumia, wɔn mo a yɛde wɔn mo ɛka no, wɔn mo apush yɛ a 2025 na ebi ama kyerɛw yɛ start atua interest. So 2022 yɛntua interest, yɛakafoɔ interest o, principal money no nyinaa no yɛntua bi. Wɔn mo a yɛde wɔn mo ka no, 2022 yɛkɔ International Monetary Fund ɛkɔ ka kyerɛ wɔn sɛ yɛnyɛ junk economy, ɔman no agyerega, ɔman no asɛe. Yɛ debt to GDP was around 104, fiscal space bia ni baabi yaa. Ɛnu ti yɛkɔ IMF no, yɛsi deɛ yɛkɔ yɛ na ebi nsi da sɛ yɛ debt restructuring program. Wɔn a yɛde wɔn ka yɛntumi ntua deɛ Ken Ofori-Atta, Dr. Bawumia, economic management team headed by Dr. Bawumia, then Vice President, Finance Minister Dr. Ernest Addison, nneɛma a wɔn present yɛde ma IMF no na emission tax ɛwɔ mu, e-levy ɛwɔ mu, betting tax ɛwɔ mu. Nti sɛ wɔn prepare na sɛ wɔde kɔ na sɛ this year 2025 no wɔ creditors no ɛka ne bi amateur yɛ wɔ sɛ wokɔ tui a, na wɔ sɛ wɔba abɛtwa e-levy mu, wɔbɛtwa betting tax mu, emission tax nso wɔba abɛtwam ɛde a, ɛwɔ sɛ wɔn ne IMF foɔ hyia na wo budget na wo prepare no, wokyerɛ wɔn sɛ wobɛyɛ dɛ ɛna watumi ameet wo target. Wo budget a wosi afi wei se no, revenue mobilization, sika a woso de bɛbɔ ɔman yi ho bra no, yɛbɛnya bi afiri e-levy mu, yɛbɛnya bi afiri betting tax mu, yɛbɛnya bi afiri emission tax mu. Woso wo ba bɛyi di afiri hɔnom no, that space na wo ba bɛ create no, wobɛyɛ dɛn na woanya sika de akɔ wobɛyɛ dɛn na woanya wa mobilize revenue sika na wode awura mu? Nti IMF, World Bank foɔ nyinaa ne Finance Minister ɔno nso team no, economic management team no. Na kyerɛ sɛ economic management sese de, ɔno nso head ɛyɛ Professor Jane Naana Opoku Agyemang. Ɔyɛ educationist. Wohia sɛ ɔbɛyɛ economist ansa na wahead economic management team, because President John Dramani Mahama ɔhead bi da, yɛnya junk economy, yɛnya debt to GDP 104%, yɛnya yɛfrɛ no sɛ wei inflation ankɔ ankɔduru 54%. Ayi, eti ɛnu kwan sɛ ɔbɛyɛ sɛ economist. Yɛnyɛ economist a wahead economic management team a yɛnyɛ junk economy. Eti sɛyi economic management team yɛ Professor Jane Naana Opoku Agyemang ne head. Finance minister, fortunately yɛyi Governor, Bank of Ghana, wɔn ne IMF, World Bank delegations ahyia, ɛ strategize, ɛ plan the way forward. Budget na mo de ba na mo si these nuisance taxes mo yi di efiri mu no, woyi firi mu a, space abɛdɛm. Revenue mobilization space aba abɛdɛm. Nti wɔn na ɛkɔ akɔkyerɛ kwan wɔn bɛfa so a saa space na aba abɛdɛm na wɔn bɛnya, because this year nkoa no, interest a yɛtua ɛwɔ yɛ loans ho, interest yɛ a yɛtua no 2025 yi nkoa no ɛyɛ 62 billion Ghana cedis per IMF report. Ɛka ɛda hɔ nom no, ɛnyɛ sika nankasa ne yɛkɔ akɔtua o. Ɛka yɛ a President Akufo Addo ne n'abusuani Ken Ofori Atta, 62 billion. Ti na President John Dramani Mahama ɛde kan aka sɛ IMF no a Ken Ofori Atta de Ghana kɔɛ na Akufo Addo ɛde Ghana kɔɛ no, yɛhia renegotiation, because this year na yɛ start atua interest, loan ho interest no, ɔmo ankyerɛ yɛ baabi a sika da a yɛkɔfɛ 62 billion Ghana cedis na yɛde akɔ akɔtua. Per IMF report no, ɛka nko a President Akufo Addo aban agya road contractors ɛka nko no ɛyɛ 35 billion Ghana cedis. Light ne bɔ n'ani kakra, but yɛwɔ on. Per IMF report, road contractors ɛka sɛ sectors mmienu a woyi education no side ne firi hɔ, sectors mmienu a aban President John Dramani Mahama ne NDC aban ɛbɛha ne paa ɛyɛ road sector, because contractors foɔ nko aka nko ano ɛyɛ 35 billion Ghana cedis. Energy sector, President Mahama mi ate sɛ ɛyɛ 3 billion Ghana cedis. Eti sɛ wode bɛ cedis mu a, these two sectors no, road sector contractors 35 billion, na sɛ wohwɛ energy sector $3 billion, woka bɔ mu a, na kyerɛ sɛ hɔnom nko a wode bɛ cedis mu a, ɛbɛyɛ sɛ 70 to 75 billion Ghana cedis. Wei si enum ɛyɛ ka sika no yɛbɛnya bi de afiri e-levy mu, yɛsi yɛ etwam emission tax, yɛsi yɛ etwam betting tax, yɛsi yɛ etwam. Eti wotwam a, energy sector ɛka $3 billion da hɔnom no, hefa na akɔfɛ sika ɛde aba abɛwura mu? Road contractors yɛde wɔn ka 35 billion Ghana cedis no. Nti saa taxes na wotwa mu no, wobɛnya sika wɔ hefa na ade akɔ akɔhyɛ mu? These are questions ɛnim sɛ Dr Cassiel Ato Forson wɔwɔ answers ɛde ma IMF. Yɛse yɛ deɛ, deɛ Ghanafoɔ deɛ wɔn mu nim ano sɛ deɛ yɛ maame awo ne yɛsi yɛ nua no, wontumi nspell anka wontwerɛ wei nyinaa. Wonim energy sector, abu Honourable Abu Jinapor, wɔn no wɔyɛ ranking member opposition time, onim ɛka na ɛda hɔ sɛ energy sector saa abɛkɔ no mo ka 2.5 billion, 2.5 billion. Wɔn mo ba during transition period, wɔn mo sɛ ɛyɛ close to $3 billion. Etu nti mmɛka nkyerɛ yɛ sɛ e-levy wotwa ma nyɛ yie. Betting tax, ɔno kora da so ɔmo mɔ so, wɔsi 120 days. Nti Ghanafoɔ de atwɛnyɛ mu ne yɛwɔ. Nti sɛ woka wei sɛ nyinaa bom na afe wei sɛi, afe 2025, yɛsa akɔtua yɛ interest, yɛ creditors ɛka nankasa da hɔ, ɛho deɛ awo 62 billion, na bisa Ghanafoɔ sɛ Ghana no ɛda hɔ nom no, ɛnyɛ simple saa o. Nti mu no a ɛno a special prosecutor ɛde kɛkɛ no Ofori Atta fugitive. wɔ declare no wanted a monte aseɛ no, me enlighten wo ama woate aseɛ. We are in this mess, in this crisis because of Ken Ofori-Atta. And ɛno a meka no wɔ ha sei sɛ because of Nana Akufo-Addo, Ken Ofori-Atta, wɔn abusua ambition yɛ a wɔn de si wɔn ani so nti no, Ghana population over 33 million asɔfa. Ɛno a parliament, mo gyina parliament mo ani abere sɛ Ken Ofori-Atta yale. Ɛnɛ mahu sɛ MP baako ka sɛ Ken Ofori-Atta is traumatized because of ɛno a special prosecutor de odi. Oh, just that, traumatized because of sɛ declare no sɛ fugitive, because yɛ declare no wanted. Ken Ofori-Atta, because of ɛka IMF kɔ debt restructuring program nti no, Ghanafoɔ dodoɔ sɛn ɛna ɛwu? Ghanafoɔ dodoɔ sɛn na yɛabɔ wɔn mu tuo ɔmo awu under President Akufo-Addo? Ghanafoɔ dodoɔ sɛn ɛna enya stroke egu dɛm because of President Akufo-Addo, because of Ken Ofori-Atta, because of Dr. Bawumia? Ghanafoɔ dodoɔ sɛ na ahwere wɔn abusuafoɔ because of President Akufo-Addo, Ken Ofori-Atta? Ghanafoɔ dodoɔ sɛn ɛna abubu gu dɛm because of Ken Ofori-Atta? And then today Ken Ofori-Atta tumi ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ ɔno no ɔkɔ akɔsa ne ho yadeɛ, he's out of jurisdiction indefinitely, onim da a ɔbɛba. Ɛna ama no gu so a meka yi, after election na Akufo-Addo oni Ghana ha. After swearing in, yɛatete kora sɛ wɔ UK so wɔ hefa, ɔte hɔ ɔdwodwo ne ho. Ɔno na abusuafoɔ ni Ghana ha, ɔmo te baabi ɛdwodwo wɔn ho, and then ɔmo de nipa mpempem akɔ ɔhaw mu, akɔ ahokyerɛ mu, akɔ ahohiahia mu. Baaka na Ofori-Atta deɛ, emogya no a ɛredure no wɔ ne vein mu no ɛyɛ special blood ɛna ɛnam ne muo, enti yɛn treat ne special, yɛn treat Ken Ofori-Atta special. Sɛ President John Dramani Mahama abɛto wɔ haw, abɛto wɔ ka ɛka na sɛ free senior school foɔ nkwaraa yɛtumi kyɛ nnuane ma wɔn di, ɛma wɔn mo sardine table bia ho, yɛma wɔn mo sardine tuutuu a, adan ti na Ken Ofori-Atta ne Ken President Akufo-Addo ɛntumi anyɛ? Adan ti na Dr. Bawumia ɛntumi anyɛ na aduane a expire, nnuane a sɛbe wɔn fie nkraman wɔn ma wɔn ni, saa nnuane no ɛna ne yɛde ma asukuufoɔ nkwaraa di wɔ Ghana ha? Sɛ President John Mahama abɛto ka 2025 loans a yɛagye ho interest yɛkɔ akɔtua 62 billion Ghana cedis, adɛn nti na President Mahama nhwɛ wei nyinaa na Hajj akwantuo Mɛka korɔ yɛn nuanom nkramofoɔ waka kyerɛ wɔn sɛ this year Mɛka mo bɛkɔ no, sika a mutua no 75,000 Ghana cedis, mate so 13,000 Ghana cedis ɛde aba 62,000 Ghana cedis? Ɔno mpa a wabɛto wɔ haw, wabɛto junk economy, wabɛto ɔman yɛ abubuo, ɔman yɛ agyerega, ɔman yɛ asɛe no, ɔwɔ tema, ɔwɔ sympathy ɛde ma wɔ manfo sɛ President Mahama sɛ first year student a mokɔ tertiary institutions ahodoɔ, sɛ wokɔ university, wokɔ training college, wokɔ nursing training, technical university, baabi a wokɔ bia no kɔ, finance minister ɛ present budget a yɛbɛ refund wo sika a wotua yɛ ɛde ama wo a, adɛn nti na deɛ ɔno ɛgye ebosia, ɛgye ebosia, ɛgye ebosia no, ɔno ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ sika no ebi nni hɔ? Deɛ ɛwɔ sɛ wobisa ho ne sɛ sika mpempem no a Ken Ofori-Atta mo ɛgye yɛ no, ɛdeɛ na wɔn de sika no yɛɛyɛ yɛ? Road contractors yɛde wɔn ka 35 billion Ghana cedis. Deɛ ɔsɛ wobisa wo ho no, woyɛ NPP ni, woyɛ Ghana ni a, bisa wo ho. Mɛmɛ ka sɛ hɛ ɛnyansafoɔ no a wɔwɔ NPP mu no nyinaa, 2024 wɔn to aba ma NDC. Ɛnyansafoɔ no nso bebree wɔn to aba ma NDC koraa deɛ a ɛne aba no wɔanto. Ɛnyansafoɔ no, ɛnyansafoɔ no, ɛnyansafoɔ no ɛne ebɛkɔ gold yɛn nkɔ kɔna. Bebree wɔ hɔnom a aba no koraa ɛne wɔn akora nyɛ dɛn ɛnto wɔnto. Question a ɛwɔ sɛ obisa ho ne sɛ, sika mpempem no a akɔyɛ ka na adestroy Ghana no, nka yɛyɛ no yɛse yɛgye bosea no, yɛde asi hospitals, regional hospitals no dada no, yɛsi foforɔ aka ho. Nka yɛ ne yɛaka kyerɛ wo sɛ Ghana kwan oh, sɛ sɛ Ghana ɛba no road infrastructure, president under President Akufo-Addo no, akwan a yɛayɛ no deɛ ebi maa da. Ne yɛka kyerɛ wo sɛ ɛba no education sector deɛ a, deɛ ɛsi President Akufo-Addo no, after all the borrowing, excessive borrowing na yɛnya yɛ witness yɛ wɔ Ghana hanom no, na nka yɛhunu sɛ ɔman no atu mpɔn akɔ n'anim. But bisa wo ho sɛ ɔman no akɔyɛ ka yɛ 3 years ni, Ken Ofori-Atta ɛde ɔman no awura ka mu a ɔkɔtena aborɔfoɔ anim ka kyerɛ wɔn sɛ Chinafoɔ a yɛde mo ka yɛnyɛ bi, Paris Club foɔ a yɛde mo ka yɛnyɛ bi, yɛnya ntua ɛmfa ma mo no. Bisa sɛ sika no ɛdeɛ ba ade ɛna President Akufo-Addo aban ɛde sika no yɛɛyɛ. Ɛwɔ sɛ ebisa questions sɛ nipa a yɛdwen, reasonable human beings ɛwɔ Ghana ha, yɛmmisa these questions ne yɛmpɛ answers. Free senior high school deɛ, ɔmbɛto oil money ne yɛabɔ foto Heritage Fund ɛde ato hɔ. Ɔmo sɛ saa sika no ɔmo de bɛyɛ free senior high school policy, ɔmo abɔ mu korɔ no, ɛno da hɔ. But yɛmmisa President Akufo, former President Akufo-Addo, Dr Bawumia ne Ken Ofori-Atta ɛne NPP aban sɛ, why are we in this mess? Ken Ofori-Atta bɔ bosea ɛde ato Ghanafoɔ hɔ. Ebi wɔ hɔnom a yɛbɛ start atua after 30 years, ebi bɛ mature 20 years, 25 years, 30 years aborɔ ɛne bɛyie. Ɛnu saa tam no na Ken Ofori-Atta ne nananom ne mmanom egu aburokyire na obiara ni Ghana ha o. Ne mma, ne nananom, Akufo-Addo, President Akufo-Addo, former President Akufo-Addo, mo fa nkyɛn mi ɔho na ne mmanom ne ne nananom no wɔn gu aburokyire. But mimi ne wo mmienu ɛte Ghana ha sei no, bosia no a wɔn boro yɛ no a wɔn agye ɛde esie no ɛde ayɛ investment ɛwɔ aburokyire no, yɛyɛ mma ne yɛ nananom ne yɛ next generation wɔn na ɛba abɛtua saa aka no. Na sɛ as a leader wode ɔman gyina aka no na wotumi gye bosia ɛma generation of 30 years wɔn bɛtua, woyɛ nipa bɔne ni. Ɛnu kwan sɛ woda wo fie. But ɛnaa me ne wo kasa no, President Akufo-Addo yɛ sɛ ɔte UK, ɔni Ghana ha. Ken Ofori-Atta yɛ sɛ ɔwɔ USA ɛgye ayaresa. Asante Bediatuo ɛhyɛ da ma n'ano kyea wɔ abɔnten sɛ wɔatwa ahwe ɛte abene ka so wɔgye ayaresa. Ne yere, All African Games sika a wɔsɛ wɔde noa aduane, ne yere ni Ghana ha anya a ɔte ne kunu ho ɛyi ɛhwɛ ne kunu. Ɔmo agye fum, ɔmo adwane de afiri Ghana ha. But mimi no mmienu, ordinary Ghanaian, yɛna yɛbrɛ, yɛna yɛsɔfa. Adan nti na ɛwɔ sɛ Ghana duru saa mpɛmpɛnsuo wei? Ɛwɔ sɛ nka Ghana no under President Akufo-Addo no, Bawumia no, Ken Ofori-Atta no, nka Ghana yɛ sɛ paradise. Nka yɛka Ghana na nka yɛka South Africa, because euro bond a wogye yɛ US$13 billion. Ɛdeɛ na euro bond no yɛde yɛɛyɛ ɛdeɛ bɛyi Ghanafoɔ? Ɛdeɛ na yɛnya ayɛ a yɛde firi saa euro bond no a every year bi wɔ ha na ɔgye $3 billion, $2 billion? 2018 ɔgye 2 billion, 2019 3 billion, na wɔgye 3 billion, na wɔgye 2 billion. Just a year Ken Ofori-Atta kɔ international market ɛkɔgye 3 billion no, nkurɔfoɔ 8 years kura ne nuru saa. Obi aban 8 years na enuru saa. Ɔgye euro bond 3 billion no before ɔgye euro bond afi wei 3 billion na wasan so akɔgye cocoa syndicated loan 1.5 billion na ɔde aka ho. The following year na wakɔ akɔgye 2 billion na wakɔ akɔgye cocoa loan 1.3 billion na ɔde aka ho. The following year na wasan akɔ akɔgye 3 billion na wasan akɔ akɔgye. Nti woka bɔ mu a, euro bond buburu ya, cocoa syndicated loan buburu ya. But Ghana ni asɛm a yɛbisa no sɛ, saa sika bebrebe no, ɛde ade ɛne ɛde yɛɛyɛ wɔ Ghana ha? Every year presidency na ɔmo sesa cars foforɔ, every year na ɔmo sesa cars. Cars foforɔ ɛwɔ Presidency. The last time obi ka kyerɛ me sɛ wokɔ Presidency hɔnom a, cars a kyerɛ sɛ yɛapark de agu baabie 2022, 2023, 2021, every deɛ wɔn bɛtwe afiri mu akɔ, wɔn de kɔ sɛ wɔn de ne nyinaa akɔ deɛ a, ani bɛba ho. After so wɔn lose yɛ no before election mu a, wɔn atena ase hu sɛ deɛ ebesi betumi asi no, cars a ɛwɔ Presidency no deɛ, wɔn bɛwie nyinaa, wɔn awie akɔ. Kakra aka wɔ hɔnom no, every year na wɔn import cars foforɔ de ba na wɔn tim wɔn live that big life, flashy lifestyle no wɔ Ghana ha. Na wɔ pia no abɛka kyerɛ wɔ sɛ ha sika ni hɔ, we are in crisis, we are in crisis. Nti Ghanafoɔ nya nya abotrɛ, Ghanafoɔ nya abotrɛ ɛma aban no, Ghanafoɔ nya abotrɛ. Na President Akufo-Addo, Ken Ofori-Atta, Dr Bawumia, meka President Akufo-Addo, the last time ɔkɔ deliver yɛ ɛyi eight parliament sɛ December mu asɛ dɛn, State of the Nations Address no, wɔka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ economy no ɛyɛ robust, economy no gyina ne nan so, economy no yɛ. Ɛna Akufo-Addo economy no yɛ, ɛna 3 solid years wɔ creditors wɔntua 1 cedi, wɔapia ka ɛde ama wo predecessor, ɛka ɛna wɔapia ɛde ama wo predecessor. Me se ka ebenya na nka Rawlings style no, military regime no, nka yɛnya bi na nka saa amena no a wɔn nso wɔn spend $58 million no, wɔn a wɔn spearhead yɛ no anadwo ne yɛde wɔn akɔ gyina hɔ na deɛ ɛbɛyɛ wɔn ne yɛayɛ wɔn. Yes, saa style no nka ebenya na nka bi esi amena naa mu, $58 million amena naa wɔn atuo no, because amena no yɛnfa nyɛ hwee, na nka yɛde wɔn agum ne yɛakata wɔn so wɔ saa amena nim. Africa na duru baabi a asɛ democracy koraa amoa yɛ, asɛ democracy amoa amoa Ghana. Democracy nti aborɔ korɔno deɛ, obi agye ɔman ade so a no aduru yi a, obi awi ni atake over, wɔde ɔhaw ne amaneɛ na ato, ɔde ka na ato no so a, ɔda a wɔna no na ɔno no ne korɔ no ɔbɛbɔ wabɔ awie deɛ, ɔne n'abusua bɛnya wanya awie na wakɔ akɔtena ase na wada ano gu so a. Meka sɛ sɛ uk mpalampala na ɔwɔ a, mesi wamemene nnuro, wadidi, wada, waba n'anum, ɛmfa ne ho, because before ne tɛ no abɛ ɛnde no, ɔkɔyɛ interview ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ ɔno no wɔkɔ fie a, ɔkɔtena ayi ne kurom na wakɔ akɔdwe ne ho, because ɛnu 10 years no na ebi a ɔnte ase no wɔkɔ. And Ghanafoɔ ɛhwɛ President John Dramani Mahama sɛ baabi a Ken Ofori-Atta wɔ bia no, ɔba bɛ face prosecution. Baabi a Ken, hey, Egypt former president akwa no awu, Hosni Mubarak, ɔno deɛ bi ɔna mede ne cite example. Mihu no paa na ɔte ambulance mu ne yɛde ne kɔ, na ɔda prison ne yɛde ne kɔ, na ɔte ayi wheelchair mu ne yɛde ne kɔ, owuyɛ. Ɛwɔ sɛ ɔmo a wɔn adi wɔn man no nya di wɔn man no aborɔ no, ɛwɔ sɛ ɔman no ne wɔn die, because ntumi mɛgye wɔn man. Ɔkyehene ɔho nana, wɔabusuafoɔ, wankasa wɔabusuafoɔ, hwɛ bɔne a wɔn adi Ghana, hwɛ bɔne bɔne yi a wɔn adi Ghana adehyeɛ. And then I keep on saying sɛ wokɔ East na Ashanti Region koraa deɛ, ebɛtumi aka sɛ Asante hene koraa ne obi firi Manhyia ɛna sɛbi obɛdi saa mambɔfosɛm no koraa na wɔwɔ Ashanti Region, ɛsɛ Asante hene sɛ ne dea. But go to Eastern Region, land demarcation, ɔmo hyɛ tokuro mu baabi, kɔna so baabi, ɛna wɔn hyɛ tokuro mu baabi o. Saa tokuro mu hɔnom na ɔmo hyɛ no, ɔmo say they are the rightful owners of Ghana. Enti no opportunity na wɔn anya no, by the time they are done with Ghana no, na kyerɛ sɛ Ghana deɛ ɛyɛ wɔn property. Enti under President Akufo-Addo no, yɛsi kyerɛ sɛ ɛyi Birmingham ahemfi a wɔn asi ɛwɔ ɛyi ɔkye ɔ ɛyi ɛwɔ Eastern Region hɔ anya asɛm ketewa kyɛ bi. Deɛ esi UK no, London no, wɔn asi bi wɔ kyɛ bi. Enti sɛ wotena Ghana hanom na sɛ wo defend Ken Ofori-Atta ne President Akufo-Addo aban a, me say communicators ne deɛ yà na I don't blame them, because directly no ɔma benefit paa, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɔmo yɛ sikafoɔ yadefoɔ so ɔmo adwuma mma awieyɛ. Ɛnora lady baako yɛm communicators yi baako a watwa ne ti, mehuu sɛ social media ɔka sɛ Nana Akufo Addo kora firi aban mu no, ne ho yɛ ayɛ fɛ no, the last ohuu Nana Addo ne colour, ne ho yɛ ayɛ, ne ho bɛyɛ fɛ because wammerɛ ɛna wabɛnya sika, wabɛnya asase deɛ na wafa, wabɛnya asase deɛ ɛna wafa. Sɛdeɛ nipa brɛ ɛbɔ bra ɛpɛ sika no, ɔno wambrɛ bi ɛna onyaa sika, ɛyɛ asase deɛ na ɔbaeɛ na ɔbɛbɛfaeɛ. Ɛno a mewɔ hɔ a na mesi meredi agyapadeɛ party baabi na President Mahama ne special prosecutor ne Attorney General, nea moyɛ yi, sɛ ɛnsesa amma judiciary mu a, ɛyɛ kenken kwa, ɛnkɔ nkɔsi aga. Yo, ɛtifo, wei ne nsɛm a ɛyɛ Nana Ama Gyako ɛde ato dwa. Waborɔborɔ nsɛm bebree so ɛfa yɛ Ken Ofori-Atta ho na wada nsɛm dodoɔ no ara adi. Mekaw sɛ sɛ wonya subscribe to channel yi deɛ a, bɔ mmɔden a sɛ wobɛ subscribe na wa like video no, give us a thumbs up, thumbs up, na afei hyɛ ma wɔ foforɔ so na wɔnyɛ bi hwɛ na wohu nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana ma mu ha. Wo so wobɛtumi akyerɛ w'adwen afa yɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box no mu. Mobɛte menka bi in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.